kasa na Yesu wadom. Mese wana ya ne wa shafia no nya wonyina ne da so wonkwam. Adukura mi no munyankwa no obi no me nso wonte ase. Same wonka wa wode me didi kasa na Yesu wadom. 21 minutes after 7. Hey, me can't ya na 22. So 22 minutes after 7 a.m. Live on Ahinkana 3.3. And a Monday at Jordan. 11th day of April 2022. Still in the year of our Lord. And we are trusting the process. There will surely be light at the end of the tunnel. Sanya nano po nya kukudro kan yese okopano makunwie emrika so metuawie na mom akan konimdi abotire no yenim se ede di akire konimdi abotire no Awurade Nyankopɔn e de bedom yen me pa chawo afa na adu fidi na to ha no mu ha aya henkan 93.3 FM dwumadie a wasungusu a wutie no ne din Maakye yenso a free dwoda kopim fieda abra no nsia bapa ho sima aduasa kopim no ndu yesin konwa de bremu aboafo ne doson odi ahenkan kwa me yeboa ono no ye executive producer ansa ne baba so fidie mpo krase ye kasa no odi kan hwe nyoma mu a ote ase wi a osemutimi de kɔ eba ne sa na afei producers na aka no wo mo so adwuma sorry adwempa hene Kofi Mensa Kobi K eka ho bi na ne ya ono so de ekɔ Facebook, YouTube, any other socials ni nyina no enso ye ohene ba Michael na ye wie ni sa na ya na ye hia okasamafo ne ono no begina edom ni nyina anim abekasa menso midin Obuoba Ofori Amanfo me pa cho enadwo yi ye wogidie ewo Awurade mu se obehira yen ode ana mo besisi ne ye nanso so menu mienu wo adwuma e wo se ye enu ti ba bia ye dro yi eye odachi enti odachi nti segment no se de mu nyina mu nim no eye segment a eye futu yitu yen ho fo eye abrabo akwantuo adesuade kakra ewo mu no na ye mienu nyina ye sua medika aka kire wo se ne ye betena radio no so ayeka no enye wo nko a ne ka kire wo ye ka kire ye nso ye ho bi enti ya no ate ase ama me sanse ebeye din be nwanwa se de bia ye betena ha ne a kire wo se fa abrabo ne fa benkum fa ni fa ha fa wura ha fa sen ha na ye nso se ye heaven a ye nkobi se ye di a ye nsanka bi na da achen asan betena radio so kire wo se ehia ye ma ye 2 CD ma ye 3 CD Awurade ma ne mpare yen Awurade ma ne nye ye story menim se enya de be ye story e we Yesu din mu ye da so ate Awurade no nwunu na se ne de yire so kire so se denyara sa safo Awurade no ngu yanimu ase bia bia yedu ne se ye woda achinti na ene ne ye de nam ni ye say admire someone's talent or gift but don't copy because you are unique in your own way. Mami sense su bi mo. Admire someone's talent or gift, but don't copy. Adentia, because you are unique in your own way. Eye brofo, mami breaking it down and from right yanka sin yetwi mu ni intimate ase. Efe, me kasa yi obi wo abonten ho. Na ni suade hunu se daache oba be yensem kyerɛ adwuma na ubisa ne de enti opese oba yensem kyerɛ adwuma ye den yara obenya nipa ba ko mienu bi edin abo se ebia me pese be yensem kyerɛ adwuma ete se odi ahenkan na ya okese ana ose ebonsu ana obenya obi abo ne din eye fe pa se watimi anya nipa bi din abo ewon nsem kyerɛ adwuma nim se wo mu nti opeso be nsem kyerɛ adwuma ana se omo na omo ahye wunkunan ama wani agye nsem kyerɛ adwuma ho eye it is very good you admire someone's talent or gift. Yes, it is good, but don't copy that person. Say bia said you nipa ne kasa obetena radio no so ahon so pesa wo kasa sa na wo kasa eye unique
ɛda mu soronko nyankopɔn de bɔɔ wo no na wayi no ato atwene baabi na wo se mepɛ sɛ mekasa te sɛ odi ahenkan wobɛbrɛ ka ehunu sɛ ɛnyɛ da nyinaa na you will be in a good mood to speak like odi ahenkan enti sɛ ɛda no so na sɛ ɛnɛ da yi w'ani nye a wobɛyɛ da akasa te sɛ odi ahenkan no ɛyɛ nti na yɛborɔfo kasa na yɛbɛka yɛ ne yɛkyerɛkyerɛ mu nyinaa ne sɛ ɛyɛ sɛ w'ani bɛgye obi adom akyɛdeɛ a nyankopɔn de ama no ɛyɛ sɛ w'ani bɛgye ho wonya bi a wopɛ nanso so ɛyɛ a mɛnsua onipa no sɛdeɛ ɔyɛ ne nneɛma nyinaa adenti a san sɛ woda mu soronko awurade de biribi soronko a onipa no a wohwɛ no so asua no ɛnso so nyaayɛ a anka wɔpɛ ɛwɔ wo hɔ so admire someone's talent or gift. You can admire, but don't copy. Men copy. Maminka samba kubi nchire asofo nketewa no a eba no. Unse sa feel the hot ye. Ehwa na me wo nti no me te omo language na se. Asofo nketewa no ebi mu tumi admire asofo mpanyimfuo bi. Eye se anointing bi wo obi so adum bi wo obi so na you respect that gift. Yes, it is good because when you respect it automatically no o bra wo ho ase a unya transfer etimi eba wo so na ne ya na asofo nketewa no bi mu ye nie enya asofo nketewa no kra even asofo mpanifo no bi ye se ebia Obuoba no pa bia ya na nyame ede nasem efa yen so ede ba no na watie no watwero eye good se wo betwero eye good se wo betwero be ni nyina eye o ko preach a na opese o preach ni se ne Obuoba preach no wani begu ase mame sanka biem me say ubetumi afa message se nyankopon de mayen anopa bi efiri juoda kopim fiada message se rade de maye no eya na eye very powerful munyina mu bedi adanse e entu we osofo a ubetumi afa message no eye sa wo befa na emom se uko preach message no a eye preach message no sene wo wa ho odin ene onti ase esitire. Don't try to go beyond your own strength, understanding of the word. Udi agra wani megu ase. Enu ntimi sisu biemu di ama wa me say. Yese ube adma adomo a eda obi so. Akyede awurade di ama obi sene Obuoba ye na dwuma no eye se ube adma na mmom unsu nya akwanya ne ye so microphone ma na ye wadwene sene Obuoba ye no sa pepepe no be ye no a wanhwe ye obenya asem adentia esunu obiara ene sedie nyankopon onyono no ni su ne ban ene anamon a ode ne fa so enti anamon a me fa so no oyi wadwene so be fa so bia ubenya asem ensam trofo enei yahunu se yempanimfo ni bi anamon wo nam so no yehunu ne se nye ena ye ka ebia sa anamon no yede wo kokko tena sa anamon no so a animguase beba enti it is good you admire someone's talent, you admire someone's creativity or creative works, but don't copy. Even so, copy, make sure you do it in your own way, within your strength and understanding. When you do that, then you are good to go. Enti sani me ya madwuma, sani omo aka ye omo adwuma, me betena ha na me madwene se me be madwuma te se kwakukusi a. Ebia ne mantimi anya madwuma te se kwakukusi. Eba sa me ankasa me de competition ye fe no unnecessary competition. Unnecessary competition. And I'm a diama me ho. Me pesa me yes one. No. Be like yourself. Do your own thing because you are unique in your own way. It is good
you admire someone's artwork. It is good you admire someone's gift or talent, but don't copy. Anyam to phone no aba nan saying ubehia obi anu no so to nyum say brother Sami tia na no tretre nsa kosoro yeho uncle masa, you are unique in your own way. Man nyum no so resa de o yanche no wadu zakra wo sua Sami na mu amusua no kro no wo hunu ne ho ano enti. You can admire the gift of Sami. You can admire the anointing of Sami. But we a singer, up and coming singer, na wutie me. You are unique in your own way. Don't copy Sami. Dito. Oh yes, when you be aside bia. Me wo ayi me nkola bia. Yes support wo kakra. Esu ne ban anu mo fa no. Amoma nyom so ase Sami. Masa, when you say you can admire someone's gift, you can admire someone's talent, you can admire someone's creative works, but we don't copy. O copy when you say, Tiasia say you are unique in your own way. A radia ball stronko. Send your radi ball wono. Sa domono. Ebi ni obiso. Enti me say a kabium. You can admire someone's gift or talent, but please don't copy, because you are unique in your own way. Eradin kan ho oma wonti ase na umie wadwene mu minimu se ebre ni ntie ntimi nkyerɛkyerɛ mu nkɔ akyiri, but de ya kyerɛkyerɛ ya na ye gya de aka na hye obofo ne nsa na obofo na anye na adwuma enkyerɛkyerɛ mu mfa nkyerɛw na te ase se sɛnea obi eye na de eye wo fa ubetumi amwani agye ho na emom yensua sɛdeɛ wɔ kasa yensua sɛdeɛ ɔyɛ ne nneɛma sɛdeɛ ɔnante no eba saa debria no you become number 2 when we see you yehunu onipa na wo kɔpe no ɛwɔ mu Awurade nka ho na dom no so ma wo ɛwɔ Yesu din mu amen. Psalm 33 minutes after 7 live on Ahenkan 93.3 FM. Ipacho ye streaming live our YouTube. Sanso na Facebook ko ho no mo a obehunu eye dwumadi no ho. Fa wo comment ni fegu ho. Ebe kan yensa ebe kinkan ni nyina kama. E de amount. Sanso so na www.ahenkanfmonline.com. E ho na ye niam mienu. Okọ ho no mo a ye ubenya news akenkan wo ho. Sanso so na ubetumi atie ye dwumadi ni nyina bi. E wo ho. www.ahenkanfmonline.com. Okọ ho no mo a ubenya news de brino a bia kenkan wo ho. Sanso so na my tune in Modern Ghana na Ghana Waves Zeno Radio app we mu nyina okọ ho a ubenya Ahenkan FM atumi atie eni ti Ahenkan ye bomu ha no mo wiase afa na nyina ayade a omo ete yenka okọ ye Facebook page ho nso a de ubon krata no omo bebo so ni nyina omo de egu ho eni nti ubenya bre akenkan ni nyina bi nso so ewo ho eno mo ba bia yadru ni yankofa de ubon krata mo boso no emfa nto adwumedie ni so na endra eye wo birthday, happy belated birthday and confirm yera Sami Ewuku na endra ye ni birthday nti belated birthday and confirm no one fine gentleman. He got the charisma, the ura, in fact so many things. Ye boni din a emrewa enkwakora eni mabun obi anije eniti bra Sami anopai yama wo belated birthday. Empedi for mama Maakye mumpo mbako de. Okay. All right. Come back here. Akosi ya bibia boko de. Nyame adom na wo se. Nyame adom so me ho ye. Ele nyame ase. Yishi aye na ache. Yishi ache. Honam na ye mre kakra. Obe ne den. Ebi timi twifam. Ebi de on twifam enye ye. Ebu a wo twifam a wo twia ma. Me ma na wo twina etwam ni nyina ene ne nyina me twifam sa. That obe ne den. Eh, adwuma yi.
eto da na sunsun no penso na hona yate adwen yes sir so o de also umu odin won what was you adwen de no mu odin o you mu odin pa as was you modin that's oba one day wanya say mu odin pa say you modin say oh say mu odin style bia bia mu odin Aleja am personal doctor oh you nya den say ja you be can say adumara kwa ya adumara kwa ja enya sa nti ono aja okutekute emu sa nya se ye na emu odin o se emu odin azebo ja nyami krekra yemu a sure anya ne se nyi obi se edin ebe mre mre de ya no ebe mre ne asem no ebe mre asem meti ye nyene bia edin o se ebe mre so da bia ne etim ba bia etim a kakra sa du ba bia ji se o de ne edin fam se de wo kan du ba bia atumi se utumi se ya ho ahwe anya ye bata se o mia wani de ne edin ne wuram ze odina bosom sa bedu be no aso be yeshi ja ne edin mo fe na ntim kakra sure Yamagana fo nyina ache ebie mamakwa aba de ba agiatum kasafidie ahenkan 93.3 FM ebutu apoye mantamu achem abuabo maame akua frakoma batampa ne studios ani yasim konya ene anopa ya yede oman mu ensem de eda wo ma chidwumadie so na obonka ata ne moboso na adrusu adehima manya so na etie sade be obehu nsem awodo a etwagu o microphone ganam ya bi wo se otua na mo na so akoton katan bi na wakenkan na so ahunu nsem ne bi epepo sase ye no yede enyiyi animu na de ebre wo na dia mede ase no eye The New Crusading Guide Obuoba Ofori aba na wode atudwa ekiremu ese aye Queen Mother awono ewo sehwibekwai na chese wetimi abo modern ese o mane chekire no egira ye nyina ye so ntina fam de obetimi aye abo ne se aye KG blog bi school for no totofe 1 KG for no wonam school dan o se na de aye no na enye papa nti wono akasa tima bono mode wasi de ama o mo bekwai di DC primary school akwa si dia momo maame hima nyame nhira papa Queen Mother obo homodin no ano no oman no ye nyina ye ni se ya kaja omoton ensa simpo ana komudi si se ya de maye ne a senka aban ko omre o so no kwa to asasi o diskana gunu botom ana wato ka kase VH ene odam ana wo kɔ no ogenchia na eba no oba hima na eba no koso agenchia koso age na uwu achi no amoche beto aso hwe chimpra mo say yes nti oba hima wo sahwi ebekwai wabɔ homode no ano no wanya hwe kwa na watimi anya baabi amankra ya tena omda achi na owie ya no ana eye ekuo bi soso di ahyemu ha omna say fix the country for no na omunua ba ko ye fixing the country nti omo no fixe we mo no fixe na we msemo fixe eto omo so omo ye oman ni ye no omo na di ahyemu de Obuoba Ofori mu anye ensemtwerafo microphones egu omanim nya de ketwa ana omdi tudwa kyerɛ mu sɛ NDC fo etwa atro bi di fa Ghana economy no ho atro na woni mu eka no ene ko ya bon chenku o ma friends samtwerafo kyerem ade a kyerɛ samtwerafo sensem na mo kan nyina na NDC fo kan nyina no omomamu ya atro sem ko a enwa sem enso ode about Obuoba Ofori emu na sanso so ana wode osuafo abede kyerɛ bi di atoa na wode atodwa we ye ayino no mrekuduka ai mreku ona ni fonyi da hai wasuafo be de kire ona hwensa ase no obo ade nioma hodo eso ana ode atudwa kire musa nkofo bi aseda pa aye video bi a edi ahini wa abe fontentan so a che se eno no nyina no wose yensam bi asabe yensam fata amanfo kekande etata ho ai no se enya no kre se obo modia na osabe ka video ni bi na se emrekuduka owo mpe anase no wasem mpe wacha se atrosem memfa nyasem enkrofo bi na se da pa no mpe se omo esse ni din keke ai enwasem na ode aba the New Crusading Guide Obuoba Ofori enso emu na oba hima ebia ni abra no ni school da de ama na adehie no no oba hima ba ku bi so de onso na ni abre
ɛna ɔno nso so ɛne ɛdi atwantwe wɔ asɛndibea kɔɔto ɛne yɛsɛ watabiri ɛyɛ ga east abankra chwonom watabiri ni dina kwa kopie mu ɛwɔ asɛndibea kyɛ sɛ ɔba ahema ne twetawe banso akyɛ sɛ nya agorɔ ho asɛm ɛnso ɛwɔ ha kwabrenya yɛsɛ ɔmo market nsase bi ɛho nsɛm ɔba ahema ɛpɛ kakra wo abankra chwo so we kura abanwura wo so mpɛ sɛ ɔbɛma ne bi ye o ka so nkwa na didi yeye oba ahima kwa befa so obegine die bi obegine hye ka se tena hoy na saso na akopie mu ewo University of Health and Allied Science ya so amoso so atimi abomoden abo eye Dr. Japan won ma bona so pa ma bona baso mama Doctor of Science ate se enya agoro enwo asem esoso ewo de obokrata yi emu the New Crusading Guide. The Herald the Wakrata no na mede toaso na wode atoso a water so wohwe NDC Emmanuel Konuma National Democratic Congress wonso de ne 2024 eno no aye bibie wo ho ya wo mo kye se owuradufu ayiniti na eno na aye owura Spiogabra ene owura bafo mo ne wono makeka wo yinada eso wabekasa de yafa hodufu ya wayi di ti wo 2024 political the strategy no hono won ma be kire wo madwen papa de afa wo na kretesa so de aba watch say bulk oil storage and transportation wo mo de aba wo mo kire say ka ya abefie won ma alusu niema bi ye no 400 million Ghana cedis se won sam wo the Herald the Obokrata no emwo ena owura Sami Jamfi Krachi oye lawyer emranim ni na wakache mampeni abedi eche Dr. Mahmoud Baumia ewo na address a oka address ye no wachire na ante papa dia fa wache so o use cooked fingers for economy address no economy address na wakwa address no cooked fingers no use your de mampeni abedi eche Dr. Mahmoud Baumia we owura Sami Jamfi na eka sanso we dia kire no the Herald the Obokrata no munsem ano pere bi no na the Obokrata me de toaso no today or see truth and enlargement na when you say no na semba kwa de ba ye no when nyina kwa GN bank fo ono mo nsem o se sisi na omo bre papa a chese enya agro na wase GN bank no anu otwetwetwa omo aso ye omatra ya hodo ni bi di aba anu o kire mu se nkofo bia yo madwison bese wonum ko wiawia no ma hodo bi wo ho na enwo asem no aye bebre enti wo chese atakwa akubuadi wode ho asem bebre na so ede ababa watwatwa GN bank for no mata ya hodo ni bi enso ede aba na owie no anu ose Ghana fo enso so ede atudwa kire mu se GN bank no e wo se aba biem GN bank ni sa mbra biem sa se abande ne nsa kwa kaye no amankofo so ayese pa Dr. Pakwesi Ndum ye kose ente wansem enso odi aba ensema wodo na gua no nyina no efa GN bank ho si today de ne dia today nso ye Pakwesi dia ti yo enia na Republic Press the Obokrata no ne kuramia mede to aso wodi atodwa wo che so enya anani ya na wo mkosie mampeni abedeche Doctor former yes former second lady wo mkosie no na wasa so de abetodwa wo Republic Press mu se we ye former first lady Emily Akufu watrese wadane benkum so na kratesa so de aba wo che so owura bi wo ye physically challenged ase ne nipadua no ba bi sebe atochema na wacha sa posifo atete ne papa na so krata ma na ni ba kwa adufu atese we ahiri anomenom yankasa na mnimbone a owura yi akwakodi na Republic Press the Wakrata ne de ba akopɛ bi tonton no ekoto ekenkan obi ho bone a owura ya di a ya bona ma nanim ahiri adufu saa no na krata so de abakrata fa to so miensa wo che so ukopie mo framantem akachia ho dere se bru adan ya
clash bi koba aposifo ene timamufo ntem enam so ma aposifo akun nipa mienu no ese ama hwa ya hye pa na owura Canada Japan na eka sem we ha wache so sese no no waye yi ready pa waye yi ready onzuro bia we wono no onzuro bia ti no se wo mo de ne be ko privilege committee no na wonma ene na akokasa wono no waye yi ready de twempenifo nto no de bibia mfa no kata fe to so miensa kro na wo Republic Press de obokrata ne mo na the obokrata me de atwa so de ma wo se without fear or favor the obokrata ne daily analyst na wodi atudwa kire mu se opanyini baako no oye obenfo Samuel Ato Duncan ana wo osre abanmu empanyufo ahodo wo mo ewo Ghana fana ba bia UN4 ka ho wache se asumdwe koten ana wo se aman ahodo na beba ye ntam eto opanyini ni brabra wakasa nyina no Russia ni Ukraine entokwa ekoso no ana opanyini so na no atomu bia wo sre pa se ya ma asumdwe emra ana ho asem wode enso about the bokrata yi emu na akopiem ewo doma ahinkuro ya se ye asemaba enkukwo no ye so omu nkukwo ni wu aje se enya agro nti ewo se osoafo a wona wo hye enuane ani kwa ye dwumadi so o ma ho ye ha na wo twewoni kwohwe ho enwo asem wode aba na ofo ase ayerebi empesu asom na hye badwani fonyi ewa ha ono kra ya osoafo na hye da obo ensam so ewa mai konko Ghana mu anom mekyere onimonyamfo kwadwo opan nkroma ni fonyi wa ha ana odi atodwa no wo kyere mu se amanfo bebre kasasa na no Dr. Laji Mamudu Bomi akwa kasa na okokasa ya 11 obo so ba kopɛ wa bro timi kasa bese donhwere mienu ede ko donhwere miensa eso na adenti a 11 wan kan ho asem opanyi se kan kyerɛ mu se na hu hia ehun hia se Dr. Bomi asa be kan 11 ya kan ho asem aka ekom na sebedwafie wo mo bon wa twade na sebedwafo atom wasimu afi kura mpo yakom yaba mo nkyɛ be yetan wo miti a kyerɛkyerɛ mu edi abiem na Ghana fo na mbese mo tifi Dr. Bomi ano edi na mbese mo te muso ya na mudua budodo enti we panyi ni kyese na hu hia enti na Dr. Bomi ha ne ho kora wo 11 ho no na hu hia de be kan aka kyerɛ mu awie asopa wo so nte encha asem tie eti enwa asem wode aba na wode osoafo no so na hwe akwan ani akwantempɔn dwumadie so osoafo hwe so ensufonyi ade aba na eno ayonumanyafo akwasi amoakwata ana wode atudwo kyerɛ mu sɛ dualization yi ebi kwaso wo ayi ana asaman wo se asaman run about no isi be na kwan abonta anase ye ne dai ho asem so da bokratai ade abaya asem busa bia wo busa ho asem wa hanamo nti unya da bokrata no daily analyst a obetimi enso akenkan no open pharmacy brewei ene ensema woduo bi aka ho na daily analyst ade baye daily guide the bokrata no na mede to aso no na child right for any abede den a wonomo ade aban ne ko asem dibia ya wo mo kire se he wo hwe Ghana ha nkwada dodo na ne na monten so wo mu hu a na se eyo mo se wo mo mfe ha wo mo papa nti wono ma tebiri asam no ede kokota daily guide bokrata ne de aba na owura Canada Japan enso atutu bidia mane okuja tabla kwa wakeka na ade watira na ade papa yiyi na ade ato de akira papa yi wafaya na pa ote me akompre kwa Japan de na mimisura uwe hurehura me daily guide de bokrata na de aba yeseka ne first lady Emily Akufu wo masanso de aba bia wo kyese wato na nanom ewo ensie do akache hunsem enso abepie mu a wo kyese nipa mbienu ato na nanom wo nsie do a mebu na wonom wo ho ne aposifo na wo mo de esie nie ena mbienu ahwere wonom nka daily guide de bokrata no bi mu nsem eno no the daily statement de bokrata no mu nsem na mede eto aso ede amamo na wasu kopie mu NSS wonom na National Service Scheme no watia so wono mo enso abie eye nkrata mu di ato wono ma
wɔnom ɛhwɛ ne mu sɛ ankorankorafoɔ bi a ɔmanya akonya amfomudi ankɔ ɔmo nkrata asɛmu no ɔmo so betimi adi ho adwuma tiwe ɔde ɔmo boss emfonyi ɛna ba no nyamfo ɔsɛe asibe ɛno no papa we mi checking tu anka ne kumase meyo ne wasam wɔde aba ɛwɔde ɔbɔkrata yi enso emu na owie ya no ɛna wɔde ɛyɛ ɔpanyini ba konso mfonyi ɛde aba nom na wɔde atodwa akyerem sɛ ɛyɛ America dollars no 4 billion wanum ɛhwɛ so amde ba bɛso ɛyɛ abibiman ɛfo asene sɛde ɛbɛyɛ abibiman no ɛso so betimi atoto nneɛma na Ghana economy na ɛpro ɛsɛn no ɛso atimi ama economy na timi agya ne na so ebiem wa abra Ukraine fo so ɛne Russia fo ntokwai ɛde so ensunsuanso bɔne de abra abibiman no ɔmbetimi ahwɛ so betimi ɛso apɛ ne pharmacy bre ho asɛm ɛnso ɔde aba ɔde ɔbɔkrata yi emu na owie ye no ɛna ɔde atodwa ekyerem sɛ ɛyɛ ankane Ghana yen second lady Maame Ramatu sisem no kase watɔ nananam ɛwɔ nsia do a wɔnom so atimi ahwɛ apɛ no ɛyɛ korabe kama na ɛyɛ Spiogabra wɔno ɛnso so anka no na ɛyɛ ɔsoafo ɔhwɛ dwadie dwumadie ɛsoɔ ɛwɔ ankane John Dramani Mahama amamuo enso emu na wose opanyini no ede ne stamp ede asi eye agenda bia eye owura kwabna dofo wono so anka no na eye osoafo riska sem totoye so o konko ganam yawo eye John Dramani Mahama amamuo enso emu ana ode atugbe kyere mu se opanyini no ede agenda bi dia ba wo kyese ebeboa ye papa ebeboa enti wono so endorse ho asem enso ode aba wei eye ensam agodo a the Daily Statesman ede bae. They find that the Obokrata no ena medru so na watrasa apiati support fund no Ecobank Ghana one more edisika 100,000 Ghana cedis edi akwakoto fund nim se womonye na womon fund to niema ewo ho ena wasanso dia to soro ha kratafa to so miensa ya wode posi sadom hene owura dokota ekufu dampare ni abatoa ya water say na posifo no woni abre papa wo hemfo so motor riders no so a sabe wono mu twi motor basa no wono ma so de wo so a wan hwe ya ebeye dwe pa won some of the find that the Obokrata no mo wo chase nkofo mienu bi a wono mu susu eleto wo so anase wo mu accuse wo mo 21.9 million Ghana cedis bi ehwo no one more tax be one more grant one more bill 1 million Ghana cedis and one some more the find that the Obokrata anymore and gridco for so the about 2 annums here gridco dear one more some banners and can ya dum so free one the better one more so a craft fan baby no one benya dum we cried and hear dum Baya na watwe baako du baako 11 weeks ewo nkran mpatamu baby grid kofo ena de nsemi ede aba ena child right for nso asi waban no wo de wo kokoto ne nyina na se nkwada no street children no atete panti wo de aban no kokot katafa to so nan eni enum ewo the finder the Obokrata no emu na the Obokrata me de to so de ama wo no o se the custodian the Obokrata no na ensema wo de abande do so pa fearless fair and reliable na the custodian say seminal ekasa University of Health and Allied Science one more atimi enso abo opanyini bi abaso achese enya agrokra na wabona baso Josephine Group of Company one more boss eno mabona baso kama enso ewa hanomo na eno wasem wode aba na ode mfonyini enso aka ho kama Maame Ramatu enso so sem no ekese yapeno krabe enwasem ewa no watese kukudam ne atotowro ne antini ana kopiem ewa djumadie no enso ase Dr. Alhaji Mamudu Bawumia Ghana mampanya be de chiriko bi anka ne Ghana mampanyini John Ajekum die wuokofo enso so ekobi atiase wose tituru pa na wonum enso ekoye na obenfo osei asibe nso de atodwa akire mu se Dr. Alhaji Mamudu Bawumia anano nsema okokika de fa economy ne wono nyamia ni mkroni ensema okokika ye ni nyina no ye nsema echese ampa de Asia eboa
ama Ghana so how ewo ma na se beboa ama Ghana yeso ya free ya ha wonimu enho asem odi aba na wose apiati ensosofo hawa omo ekomu no na nsensu asa to yei wonim se sanso ayiri fam no yoma na je apiati fu esuso yey madi emia papa monka fra ento ajasa aban no enso atimi apanioma kakra enso de akwakọ boa wone mo achase no asem enso so odi aba de obokata yi emu de custodian de obokata mu no the new publisher the obokata na me de ato aso na de former second lady Hajia Ramatu ya wono to anana no wonse dra wono ekope no krabe no wachase baby a wono sie no wo mu sie no ba ni kunu ne dofo ese ni kunu ni a na se wonu nsuni the new publisher the obokata na de aba na wachase okotoko ne ha ase Ghana classico ba ko wa ha eno a wose ekotoko ehye hase ekana baako ena the new publisher the Obokata ne dia banta agudie mufo no eso atibie ena krata sanso dia ba Paul adomo kire ena wo ka kire maame eye Zita esa Zita Benson se he sabe ensemhu na wudi ni jai jansemhu na wudi no na die nti adomo kire ka kire maame Zita ne se wa visita kwa brochimemu na emso beso oba o the British Airways no ena eba ne hunsam ena ma eye adom okire atutu bidia ma visita okatense ensem hu na nsa bi wudi no jai na emwa the new publisher the Obokata no ena de ensemi ene afoforo bia bambonten so anope the Obokata me de atwaso eye Ghanaian publisher de atuga ade cheremu se semino kasa die aye a great development bank for ayomadwen se won betimi ahwe aboa amya biobio nwuma ahodo na so ama adehye no binum atimi anya bi aye wo chese adwumadie no enso ehye aye a great business aye entrepreneurship project enso anase program emu achese nwasem enso wode abba na owie ye no ene wode atuga cheremu se aban no ehwe ani musu obetimi enso asi na akora mako aduanan dan kora mako aduanan 40 eye buildings and wo hwe ani musu obetimi enso aye ne yie ade ama ade kye no ma wonam akwa ahokyere mu anase hunyehia mu ewo eye apiati no enwo asem ode aba chese osoafo abede kire a wo hwe eye ensase adwumadi eso deputy land minister ana ono so de ehun asem de abonmonyafo Benito Owusu Bill ana wode abai na owie ye no ana Chad Right international for so chiremu say omo ede eye attorney general ekọ eye supreme court afa eye enkurankura wonem sori o matia to se aje eye street ahodo enso aboboso Ghana hanom no omo ede no ekọ court ho enwa asem enso wode aba nkrofo nsu dom ka so mo de okọ a we mu na jeje ayi ma me na friend say doko yi ne hu okoyi no kire ne bei akuapimpodo o ma akuapimpodo ani nka Ghana ha no se odima enti attorney general wey boa ho na isi adewaso ba yehye enwa asem enso ewo de Obokata yi mu wey ene ensam enkaye bia Ghanaian publisher ede ebaye Daily Graphic the Obokata and ensem bia ba bonte a water se abana ehwe se aburo ni soya beans ni ade no eya wono ekrakra na se wo mode kwama no ne no wo behwe na aka wo man mu ni nyina na se wo hwe na food security na wo hwe se ebebo ye nua no ho ban no eno so etime agya ne nan so wo hwe ye portraits ni ade wo mbenye nuane ede ama nkokọ no ne ade no momadi na nipa nso yenya bie buro ni banku ni ade yenya bie di taban na ebo ho ban ena wode eye restrictions bi atoso na akrata sa so de aba wo che so ukohwe eye Accra Central Business District ni mu a ene pani kohwe emu wo maje wafa na ntwie ena krata dia ba wo mu dedede mu sa wo mu chese wo mebreba wo mu gu kwan no nya asam koto kromo ena na ntwie aje wafa wo mapam nipa no wo beje kwan no mafa Daily Graphic de Obokata no mu nsembi eno no
na abusuafo da bokata mede atoaso no asemu wakofa hin Ghanaian Times ana mede eba most authoritative newspaper GT eno no ana o kire mu say enrada da ponda pa a chese Christopher nyina no e kire wodosonko e de kire Yesu Kristo wabra enei wonenam kwan so a chese wan hwa na wochi mu awie ye de ne be san ahoma no so ai enti enro ana ye Palm Sunday na o chese na asiwani se o ka kire Christopher wonum hye ho fa pa na anika enso so na se ukopie mu mra sebegafie a mra sebegam chiamene abede kire no wonum so metimanya akonya ato aba ana munya kwan ento aba wabra yedi ano baba ye bi na ebi omumu bi eche eya apakan mu na yedi ano baba ya na akobase ya twintonto no se mra ma wo kwan se wo so omutimi kiro madwe na se omutimi kiro madwe no asem yakodi asendi bia ama Supreme Court kura so atimi abu asem no ese ayomu akonya so omukiro madwen nipodi asem no ekodan wonom no wo se wonte ase endu asa tabiri asem ni biem asa de koso omunya review e wo sa asem no ho enti ho asem enso de obokata e de aba na owie no ana Child Right International for so omode Attorney General so Supreme Court no attorney eno so wasem enso e wode obokata yi enso emu na ode atodwa so kire mu se school placement no atumadie nguso a ekoso na uhwemu a eye enkura na se school for mako wajiche mu adu economy ensa akiripo n9 93.4% wonum atimi anya konya sisu omahunu eye suapon a anase school to aso a wose wonum so ekoto mu masua eso ewo mu enwa asem enso wode aba Ghanaian Times GT mu ensem Supreme newspaper na yade sorry so na krata de aba watcha se eye oforiata ene wabone nsem se shia de ama mampeni abejete Dr. Mahmoud Bamia na no da lectures awodo akọ edeko tu jano na watch se we next leader se Ghana mampeni na nado dan kwekufuado esi for mampeni abejete Dr. Mahmoud Bamia na ewo so Supreme newspaper da bakata no mu nsam no na fixing the country movement for so na atese wonom so akire wo madwen de akire kane mampeni John Dramani Mahama you will fix the country, you're fixing the country. We more fix it. You. Na somehow do an edika abo bosso. Edika abo bosso na ba kwa wasro hadie. Ora yi a friend wonder. Na watesa one day wa ye a year fright forwarder ewa flow. Na wonam kwa so wo kwa dwuma na ja. Wo twa selfie. Wo twa selfie a security officials be say hey wo twa selfie anso wo mu dwuma bi a wo mu diri nti wo mu dwen sa kwa no twa wo mo ene wo mu se wo mu na de ade ne wo mu bo ne pa to hwe nanim a sabe na ni nyina kata na nim nyina dufu re mu nyina hirihiri aso anomeme nyasam kuto ntimi mie na ni kra e wo Supreme newspaper m kata fa to so 9 areho krata mu nsem eno no yediasi modiasi na watwe awie ye na awerehosem ne dɔɔso na awerehosem ne dɔɔso pa Ghana ufri Ghana na wokɔ Nigeria awerehosem ne dɔɔso but ba community bi no pɛsi sua bibi kakra fi mansa na makɔ Nigeria gospel singer Usinachi ni obo enku eme sa ma me nim say mahu sa story no a yeah na me dem asoto to fom na me tietie mu adekodi a ekun maame no yese eye ni kunu na ase wa abuse no a na ne a odi wuye yi am se ni kunu buru no tietia ne boso anya ne yamo buru ne tietia ne boso enti eno na ase wonya internal bleeding ene so omde ne call hospital a ni ti anye yi na omo tese akoso a o ni kunu no ase wa abuse no continuously with onya de hwe but onu hu ni se wa gospel singer o san so for maame enti no
nti ne kuro ne yɛ sɔfo ai enti ofiri aware ni mu a yi Nigeria for bɛka wo sɛ den I don't know na wote ho ɛnɛ bɛɛ ma no te ase o te ase ɛna wode yɛ wokɔ we nkwan de nka mɛka sa say I keep saying say mama bibi ma meye because of weinti obi timi ka say me maninti mami ye be ku no man ti ase na man ti ase na o man no so o metena ase no hwan na e behwe san kwada na wo so wo mu nti no tie o when you are talking about issues like this I be no more ant wase na o man misinterpret won sem na wo ka no but mami nka kire wo pain me ka kire wo pain yemfa ware enko heaven oh there be enti me ma ware emfa wo nko wo early grave ebi kwada maami won se sanwie na wo be ma okwabrane de waba be dane punching bag ene obeboa edi wo tu utimi nkyira aware a utimi nkyira wadwen on sori mfiri ase enko ekata aware no eya na o ti wo se me mani nti to say when I think about this particular issues be say by my I go so crazy to the extent say my here I will lose it. I mean, it's very very bad. Say what ya warrior oba tete o aware oba ne be ma warrior fie no supposed to be a peaceful home after hard days works wakoye adwuma wa bre no wakoye adwuma ukọ abonte woni asomdie no uduru fie wo se wonya asomdie na we de obi ne yere te opo adwuma no obekọ fie a na odwendwen ho because oba na dane marriage ata no tifie onyu nkoja no be ma ne pia opie fifia no pa anajo obeba no wo bedidi abeda utimi unya ko bie wa no se mi awari I think about issues like this and I go crazy. Me kakra me nim no say nkasa bio awarefo matem ho ase enti no se bibi nkoyi a ba ko ne timi kire na adwe obi atimi kire na adwe no to aware bu on ma unnim na wo ba no ana be ma no mu ba ko yeso o kire na adwe a wano be pai wano be pai say no ti say ai gospel ayi a ya bu ne Nigeria ya wawi me ya sure say nyema bi na ekoso a onim no kobie na no sisi a yebebo no obie wa no sisi a yebebo ma sa ma me ne buro no de yesi enye ti say bi a ene ne ntokwa ba yo se da bia yebo ya de a buro ne de bi na me kire nti wontimi kire na adwuma ware na se onya kire wadwe yebebo and ba ku biem Ghana fo ene wiasefo nyina Kristofo mesremo se biribi ni na osofo no osofo maame aware egu a eya mom ye ntia ase se omunso ye nipa se ya ye ntia ase o but sani ana society no e ka omon nsam hwe ye hwe ma bi a aware ye jai wo Ghana ha e ma bi anom ye asofo maame nom anasa asofo yire nom ne gospel musicians omo tu nyame nyom so to speak omo tu nyame nyom so to speak was a then she torment ne torture ebinim akom ebinim hye nkom de ma wo mu na hwe ensem a just when you think about it mama ye wukwa na atemu se enkwada ne nti na ya bo enkwada ne nti na ya bo na enkwada ne nti na ya bo no me mani susante metna enkwada na wo mu susane nti ya bo no se wonya de to na to foma enkwada no hwa na e ba ba hwe sa enkwada ne nti na wote wo no it's very painful. It's very very painful. Na wetumi abro yonko ba onim dɔkɔ akɔ anya ne yɛtete ayifre ebi wo so a ebi wo krampo anya bro ade na wono ate ase na ni nye oni ani je wase ya mu no obo no ne de no wamwo just one fan and sanka na so obo treatment na de chen obo wow areho beku abadwea na to we ne mpebebre ye kan na ye de ani a kire emma ne nko emma bi nso obre waware ase o me say minim man bi nse man bi bu mema me say man no de ono no obetumi abo ne yire no but ono ose wa hye ne ho bo se omfa ne nsanka ne yire na me say oba ne timi ma wo mafu so ni wo mafu
woman na ya use a yɛmfa nyɛ Yɛmfa a wobɛkɔ akurase na twetwetwetwe patomu hɔ no ɔba besia ne ma wɔ mafusu no didi ne kunu n'akyi asa ne kunu ne gyina hɔ a wɔde bɛbɔ ne kunu ɔba besia no tumi fa ayi DDT na wanom okuni ho ahyɛ bɛɛma no na benkatachie te saa deɛ wei ho in the name of deɛn nyankopɔn ana hwan Allah enti mebo enti say no ho say na wo ba no wo tete bɛɛma no say no sɛ bɛɛma no so pie kwa bonte na okonyo obi a wantete no wokɔ na wokɔfa no de ne bɛka ho a wobɛte asa na wonte ase sɛ no ntimi nya mane hu na no so hu na bɛ ene waso kora bɛ yesi na de yi na bɛ waduro sɛne bi wɔ hɔ dom a ya na aya wodi akira woka sɛ enti na aware ankasa no ehia mantoboase no wɔsɛ madwene ho no mehu ni sɛ enne no yɛyɛ mpenso no kwen fa so yɛ ware no ɛka ho bio ɛkwen na yɛ mabu na yɛ ba no yɛ fa so ware no dabi o mami wani nani afi oh sure nani afi but omoma ware no bedi sɛ nye yɛn namafo aware ni bia fine but on say omo no time omo ne de na ya na nhyɛ dan dɔso sɛ yɛ die on say awalija yɛ ankasa no compare those days no de compare ne ya iwum na ya na nhyɛ dan guse nya ono no pɛse ni de na meka ho but ne na ankasa no utietie na amafo na ya ba na ya ware no obi de ntra yɛ kura na di 3 years the reason why ne say enioma a wose yedi gu akwan so etwen a wose ye mu bi twen ne enya ntoboase ne enya sa ntoboase no ejebu ono ma oba no obeware ne kura no na afi ne ho afono dada so ahu obu obeware na ne ho afono dada because no ma bi ono ma empena twen ni kwa se biba bibabam ba bibabam too much a afi aware no mo ba ware kura mpo a enya ni ka bi na se ba ma bu ho a ayi obi a binimu no woni be ma na tena mfie num na mfie num a ware ba mbio na ho mo ho wo twen se be ma be wona ba wa nka mfie num kadada enti me no sa ne se na wo se mo to aso aja se mo ba me kra de ho no kra de me mpese me go deep but ne me kan say oti aware ho the moment abete se oba no abie na no se wo minya wa mekun ana oma ade so ana opese wo de bow akasakasa ba aware de o den akasakasa wo even abusuafo a yati fie kra yeko na we ya we free ni ba bi we su free ni ba bi ni mo bisia den ya mo beko but sakasakasa ba na oba bisia etumi ka kire wo se wo de atwan wo behu me poison epie fi na no ba onya obaye nti na epie fi na no ba no Bible say out of the abundance of the heart the mouth speaketh enti abusu na akoma muti na pie wona no enya agro no wani wudi obetuma ka so meboa but oboa atimi apie fi na no ade bi ebe pie fi wa no ba bia no you are potential doer of that thing o make attempt say o ball kura no wa mowa huni say that you betima aye sa na wa fa ho adwene na obi atumi o say enti nipa no bebre wo ho no a omo awu ko bisam a o se na be ma ne ta ka kire ne so obeku no na o te ho so nim sa agoro so o kan wonyo ene am de heaven na mo kon de me pa hwe ya semu so o se gisu owuo na betete o mo ntem I see enya sa na ya so esofo no ka I see gisu owuo asofo no so sa no mo ka kire ye ni aha so mo kire wale no mo a kire ya ko cancel na so asofo no ka sa kire wa ware ne ya ono na trase ye o enyo na tiase de but sa na o se kire na ka kire ono aka kire konkon no ayo de ko bible no se gisu owuo pe ene momfa ware enko heaven ana adwamambo momfa heaven ya ware enko heaven but omo akure yo so ka kire se obefa ba kwa jaba kwa na mboa enyo mo na kai eni ya ni training wo training ewom so obefa ba kwa jaba ko oh na obefa kwa jaba ko de ina se abrego ni abre yo oba like asami american I'm very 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 passionate about it I'm so passionate to the extent say me who say domestic abuse ne violence koso wa aware mu a na bibi ya ayeme mi bisa mo say de ba asem da bi o mo de kwen why are you taking that marriage to the extent to say oba bema etimi threaten say wo minya wa mekun no afa ba no afa belt
obema obetam ade so de ball ba no that person is equal to a murderer. So woni obanya kasakasa na eba otrim se fa ade fa bono you tam on to murder. Ubetumi akunipa ma na yeye you are a potential murderer. Oba woni wukunu benya kasakasa na beba otrim se fa ade fa bo wukunu you are a potential murderer. I was say ye show ye idea na motete enkrofo etin niema ho no sa no pa ye bia homa na tum ana wo de o mampani kufu ado ba ba ya na so se efia no pa no nsia ekopuma nwure no nsia aware a eye kankan aware ye bon ye gu no a obehu na sofo edi mirika be pie ai na ba ko bia miminim eno de ensem fata sofo pa o ne de ne yere Edin. No me boy friend ntoma. Sani osofo bi tete ne yere. Na we kura ne yere se won kasa because ko kasa wa ya asoro ni begu. Dia make kan sa o. Osole o transu hia so. Nti mo amuni made kura mbesa meka. Ya kase. O transu hia so. Eza nse ba bia. Sofo. Sofo wale. Na ba bia wo se wo fa no fa ho. Onfa sa kwa no so. Eno oba na kana no. Oh, what oyisun cha na danfo na danfo no be yisun cha na wasini kunu onira sof maame ti sof maame obe ni dai ti what ho sa ena wukunu efa wachi ena wotena nsu ohia so wakoma no atum wakana no atum sa wo ye adi oso ye adi sof maame nti anu minim so wu a na we kura wu a nyame ma nko abiu wa we nyame ma nko abin because this na yakopo ochiri sa de nsu ochiri innocent na wo ye ni oba na ye sa de ya mo innocent ana so for mo Ghana do onu do mo ye wa lesbianism na wa ya kan ya so mo am kan ho omu ka ho na wo ne wo yere ate na ba bia wasa wo fa no wo no ma munya yi nya lesbianism ni gani bi na mo ye no anya atum munya bi na sofu maame no wote ho wase gisa ewuo Sanya katre me ye advocate e de man se wo ye oba wo ye be ma ware de ye ade ba ko a bible kan ho asem e ya ware o se oba eni be ma be free na naja fie e wo bible nim nti ya de pa ade bia bible kan ho asem na osan be kra be gitu mu se ya de pa ne de o ye den ya de pa nipa ntimi nsesa no but se onipa na o ye odofo no eduru baabi na oba be ye wudini nu o tretewa don't tell me san kwala ni nti o de be ye obasesa obekun not ho obasesa not ho me wo ye minua ba na be ka kire me se be ma ne ne te ya bo wa threaten wo wa bo because a man me need time or credit tenants yet yes asem no. Yes, because I don't see say udo bia. I fed your donning nyina timi teko. Emo ni pa be da no atamfo to the stank say unya na wo de ade be bono. How? Ene mo amoye sa de ni nyina nim guase enkam. Mo amo ne nkrofo ma no mote emma na mo tete wom kwaku be se osama mo akoto mali ase bola ebinim kra de onware no da bi onware no ana mi kenya wo betete wa o abuse no oburu ni tu awura de ebe ye mfie miensa ni ye bo na sinwanya ware o empana twe na ye tete wo be ma pia wo mafie na usi wo se be ye o ware mi obejai na won ware mpo na oyo se na wa ware o any man na omusu di meme ni no e man bi unse meme na ya na yenya kamafo da bi onya ye ya bo unse feminist group no ma sorry sa e meme na de ho na sorry amayen de bia girl child education enti me say dache me foundation am de beba no e boy child education because I was say meme no sunya advocates ne yakasa mayen e meme no bebre bre okohwe obema o bre no ho kopesika de ba aware bia se o no ba besia no asan ayi ne pie todi agu asa wonsi na se ende wona ate ho ya mo so mo ware mo size mo ware mo size yo o di etire sa na to wono mo na ade no no ti se
obu ho no mo a waro size I think that one day was he invite impenifo bi no mo bra be boa yen waro size no I'm not talking about the structure of onipa no any obolo na feel so betumi na wa wo dia but o size na me kan say e bia me wa ha yi me fa ne say me bompa boam me ya kobla and me bompa boam say me bompa boam a wo say metimi hwe okay me bompa boam no a a day sika sen na minya o ye bi a day me mpon no metimi nya te say 30 Ghana dia ene oba type ben no be ka me ho a sa 30 Ghana ye be some na so no e wo say wo tena ase abrabo na wo bo no there should be statistics tena ase fa wo to tena ase dwen obo sometimes you know wo bo mpaboam onso ne university ni ba na etwempana so atiase so atiase obo de tian se bu ono ma enda di o omo ware wi a ene ye da di o tie o e wo say wo eye dan yara oba ono ko university ne wo fan crofo ade na kokonkon bo mpaboam se ebinom hyeda ye o mo ho se ase wo mu osuban na ebi hyeda ye enya so wo tie o e wo se no wo be fa na ho na no wo se adwene se na adwene ti akosia hwade akosia hwade onipa bia akosia onipa bia ade ba ko so obo ho mpae the spirit of discernment homo a se bibi besi otimi tinka se bibi besi se be ya you be able to read in between the line I was what say papa kekeke konkon ana mo ebubu mo wire keke na u date university student obe dumpel at all cost you don't need a soothsayer to come and tell you say be dumpel along the way enti hwa so no de and then some trofo ya ba ye hwe so nware ye ma o na nsɛmtwerɛ ni bitimi ko gi oba bi sika dia aburokyire afa duru bra be ware me ya no wudwane masa momye hu aduro na me de domestic abuse ne violence na me tesa na bibi ya ye me because me de mani hu bi enye mame na masede enko e ba bia na ene one of my colleague birthday onso yensem training wo apoyema ntemu yanom biak sports papa ene na woda nti nyankopon hira no na wonto ne nkwam na onkoso a enya ahoden na onso mo konkon Ghana sika ene nkwa nyankopon mane bi okay odasi bebre all right nti menso madam ase to aso e wa ha jumadi din de Maakye 24 minutes after 8 Maakye na ugusu a wutie no frame Obuoba Ofori Amanfo ne etwagu sisi ya no eye yen dewbo enkrata moboso ahodo no eno na wote ye no enti me yemfa asedan koma adepa ene adwempa se omadaroma omo betena ase omo bekyerechire mu de ma yen afei enkoma ahodo bebira ye de ato ye pono so ne ye ba aba be hya ase atwetwe ho enkomo unim se wokọ Ghana yen port na kane no 40 feet container ebo anu mu di yi no ene ahwiri kọ nanim papa omo kire se sika na nka kane omo timi di yi 40 feet container be se miensa no ene omo de miensa sika eyi ba ko pe nti omo sre aban ne hwe no onye bibi famfa ho sa aban no omo kana wantia ye consumers no ye ho ena sa oyiya oni nyina ebeba because ebe de be nwanwa so obi ono na kokra enioma no aba be duru port ho na oyi nioma no na obetua sika kese na oba wabetonton no fofofo a wenya mfaso obi eni wono mu a obedi dwa a etesa eni nti omo sra ban sa ban ni nhwe na wonye bibi mfa ho nti eno so yebehwe ne adimu enkomo na yankomo bomuo no yebesan akodi nkomo de afa apomuden ho kidney yesi say memu wa ne maba wa na aba no mrantie ne maba wa no omo na kidney no asa adoso ewo mu yenkone ne Dr. Kwaku Enti enkotwetwe enkomo doc oti yenka anopa yamu ache mpombo kwa de
nyame adom na mo so nyame adom yɛn so yɛ ho yɛ papaapa na nkontabuo yi aba abɔnten kyerɛ sɛ kidney sesei adɔɔso wɔ mmaa bunu no mu no yɛhu ne yɛyɛ mo hye yɛn paa ɛne ɛsɛ yɛba wo nkyɛn na agya yɛabesua mu adeɛ kakra wada roma yɛka sɛ kidney problem ankasa a ɛde adeɛ ɛdeɛ ɛda wotwe da onyankopɔn ase nanso da matiefoɔ nyinaa ase na sɛ wohwɛ ɛyɛ nipadua akwa no a nyame bɔɔyɛ no a yɛwɔ ɛyɛ nsia bi wɔ mu a ɛbaako koraa ɛho ka ɔha agyikyɛ mu aduokron which is 90% a owuo ɛbɛto nipa no anaa sɛ nipa no ɔbɛtoa nananom wɔ nseɛ do nti baako yɛadwene that is the brain baako yɛ liver which is brɛboɔ no ɛna yɛ kidney yɛ saa ɛna yɛ spleen ɛna yɛ lungs ɛna akoma no which is the heart saa nneɛma 6 no yɛ work hand in hand ayɛ sɛ wowɔ kaa na kaa no petrol wɔ mu nsuo ɛwɔ mu ɛnso na kaa no tae ɛngu aseɛ ntumi ntu kaa no nti kidney no aka me akɔyɛ the third most important organ in the body woyi ɛyɛ brain ne firi hɔ a next on the lane ɛyɛ liver ne firi hɔ a kidney no na deɛ nti ɛna kidney no yɛ third most important organ in the body sɛ nipadua no ɛkreti what we call red blood cells white blood cells plasma ɛna platelets ɛna ɛyɛ mogya wohwɛ nipadua no a yɛsɛ yɛwɔ spirit ɛna yɛwɔ blood ɛna yɛwɔ body nti blood no ɛna ma nipa nya nkwa blood no timi de mframa which is oxygen ɛkɔ nipadua no mu nyinaa adwuma ɛyɛ no na kidney no the function a ɛyɛ dɔɔso na mmom no deɛ titire wɔ mu nipa nsɛ ɛsɔne mogya so nti efi ɛne nneɛma a yɛfrɛ no toxins anaasɛ yes waste products a ɛyɛ sɛ ɛtumi ɛkɔ mogya nim ɛkɔfa yareɛ ba no kidney no ɛhwɛ sɛ ɛbɛyi no nyinaa afiri ɛyɛ mogya nim ama mogya no ayɛ kɔɔden na mmom no the kidney no ahoɔden kɔ fam a wobɛhu sɛ afei deɛ mogya no a ɛkɔ nipadua nim nyinaa na ɛde fi ɛnam ɛte sɛ deɛ wowɔ ɛyɛ polytank na ɔfɔta mu ayɛ fi wobɛhu nsuo no a ɛfi polytank na woba nyinaa no na ɛfi ɛwɔ mu na ɛde haw ɛne nneɛma ɛreba nipadua nim na wohwɛ ɛyɛ nnɛmafoɔ anaasɛ ɛnnɛ mmerɛ mu anaasɛ this 22nd century a nneɛma ahodoɔ bebree ɛna de ɛyɛ kidney problems no ɛba sɛ wo kidney ɛntumi ɛnsɔne mogya so 90% and above na there is a problem ɛkɔa kɔsi mpɛmpɛnsoɔ bi a kidney no ntumi nsɔne mogya so 15% sometimes obi wɔ a ne kidney tumi yɛ adwuma only 15% ɛyɛ sɛ ɛde 85% deposit of toxins and the mogya nim ɛyɛ sɛ ɛde haw aba nti yɛbɛhwɛ deɛ ɛde ɛyɛ ɛhaw ɛba ɛyɛ kidney ni ho baako ɛyɛ sɛ obi a sɛbi ɔtaa ɛma dwonsɔ ɛtumi ɛhyɛ ɛwɔ ne ho obi a sɛ dwonsɔ ɛde na ɔnkɔ nkɔgyegye mu ntɛmtɛm ɔtumi de dwonsɔ no hyɛ ne ho saa especially ɛmaa no ɔde dwonsɔ no bɛhyɛ ne ho a na ɛno nso akɔfa ɛhaw aba dodoɔ no nso ɛmpɛ nsu nom sɛ wonom nsu a nsuo no nso boa ma ɛfi na ɛwɔ nipadua nim no ɛpie nti ɛma kidney no nso ho tɔ no so bibia ɔnom nsuo bebree no ɛtumi ɛboa ma ɛyi ɛfi no bi ɛfiri mogya nim sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛma kidney no ɛnhyɛ da nyɛ adwuma bebree deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa deɛ ɛde kidney diseases ne ba ahodoɔ paa no ɛyɛ what we call diabetes or insulin resistance obi wɔ hɔ a odi nnuane a ɛyɛ highly starch foods but ɔnyɛ exercise ɔnyɛ adwumaden biara nti wɔn sɛ de biara ne blood sugar kɔ soro a ɛyɛ affect ne kidney no functions no ɛma ne kidney functions no ɛba fam yɛ saa so tɔ so bie mu no obi wɔ hɔ a ɔyɛ hypertensive anaasɛ ɔwɔ high blood pressure ɔntumi manage nti o pressure nso kɔ soro bebree a ɛno nso tumi affect o kidney deɛ ɛtɔ so bie mu nso ɛyɛ drugs ɛne smoke ɛne alcohol ahodoɔ no ɛno nso ɛtumi ɛde nsunsuansoɔ ɛba o kidney so especially nnuro ɛnom a yɛnhyɛ da prescribe ma wo na waa wode wopɛ ɛno anaasɛ ebia nsanom ɛne cigarette nom ne saa nneɛma no a ɛnyinaa no nso tumi de saa ɛhaw no ɛtumi de ba nipadua nim nneɛma
nneɛma wei ɛna tim de ɛhaw ɛba kidney ne ho ɛma sisi no sama ɛgye nsɛmu koraa ma nkwaraa nketenkete ne ntɔtɔfewa nyinaa timi nya chronic kidney disease. Ebi nso ɛyɛ bacteria or bacteria induced nephritis. Ɛno nso ne kɛsɛ nipa no ebi a onya saa bacteria no as a result of ebi a ondi ne ho ni anaasɛ nsu a wɔnom no ɛnyɛ korɔgyen anaasɛ aduane a wodi no ɛmoa wɔ bacteria wɔ mu ɛno nso tumi kɔ ɛkɔ create infection anaa ne immune system akɔ fam yɛno nso tumi ɛkɔ ne kidney ho which is ne saa no na akɔ kɔɔso biribi a ɛfrɛ no nephritis ɛna obi a ɔpɛ caffeine ɔnom nneɛma a ɛyɛ caffeinated anaa ɔdi excess salt anaa excess sugar anaa high saturated spices ɛno nso tumi ɛde ɛhaw ɛbrɛ kidney no nneɛma wei nyinaa na ɛyɛ nneɛma a tumi akutia kidney no. I see. So the question I yebisa now and say is it ya disregard sa nneɛma a yɛyɛ de prevent si yɛbɛnya kidney no mabunu no asɛm na meka you ɛno nti na ama sɛ now ayɛ rampant anaasɛ nnuane a yɛdie no a na adɔɔso nneɛma a bɛma wanya yadeɛ na adɔɔso wɔ mu nti ɛna yɛba saa. That's it. Disregarding no another thing and ignorance is another thing. The fact is are they even aware of the dangers associated with the kidney as well as Niema Omofan is concerned? Aphrodisiacs or more tree and the bell making the ma ada ewo empemu for a long time. Any snuff or more tree, any more tramadol, any alcohol. No. Are they even aware? And so I share. See, Niema, you say be slow poison and I said chameleon. Abusma potra or dane. Niema na ebi ewu ba ese card for share na COVID because I know eba area estatia e build it up gradually was o 95% a one what neko 75 within the period of 3-4 years we want to 65 now but and the one a lack of education and two people are not careless, they don't care so inside there now oh yeah enkuno animu the utunufo jayo nebe hawo and I'm so no nana ye che what you are sorry and ho ade no onim se enya ne hwe saa ne ma ye keka mati bibiri omahu namfofo enwo busuafo a kidney problem ko wo mu a no mu teki alcohol no nsa eteki those things no but omun fa afutu bi free mu if you say onim se via spirituality bi anabi bi ne ku no anase bi ayato na duru anabi into a lack of education, any ignorance, and as you say, I'm not a mabuno, the brainano, a platform, and no more here. Enti the question then, and say, Yabe any day. Yeah, Yabe any say, as you know, Yamaya, Yasun, a bang, apomodine, Nayan, Tias, Ewa apomodine, say, health is wealth. So, Nipa Unia Pomodia. Untimi physical, untimi yega pabie. Unni ebusia because the base wa yare da wa you bia le bitimi aba bese na won nchen. Because ono so kono kopedi obidi. Ye ma ya so, ye focus na ye dia to eye enu woni bone so eni nuane bone a ye di ni all the information a ye get through internet so no. Ye ma ye ni nko akomudi ho, ye mbisa questions. At least ye ni person unya one health expert now one nutritionist as a friend. Now we be said some questions. Say I also been in here, senior wapomudin exhibit in Yakoso. A being so agent amoso, say the Amazon bit me about the rule. A man of when you are born, the Nema win a yin ya, and why you put ya in James Smith free home. And a collective responsibility will be a teeny and a dear. They intimidate as we ever. If you say, you see, you know, a lot of people are more kidney problems or more that dialysis. So no, within every month you can spend about 2,000 cedis. If a machine that will move your pocket, again in and so go back into your body. Into a idea has been collectively is a bomb to educate the masses about the dangers associated with near more years. The most snuff for the trauma and some nominally near more no. Now, almost what you need educated can hear my so set a bed, making the accommodation a realm.
Doc, anɔpɛ yɛne atiifoɔ da ase paa. yɛda mo ase bebree. Enti yɛne Dr. Kwaku Nti ɛna ɛkɔtwetwe nkɔmmɔ no. Wakyerɛkyerɛ mu kama de akyerɛ yɛn, and it is very worrying, very very worrying, the rate at which mmabunu no nowadays ɛna kidney diseases no asɛ ayɛ bebree ɛwɔ wɔn mu. Then again, yɛbɛsrɛ mmabunu no sɛ mote sɛ health program bi kɔ so anaa even ɛyɛ full program ɛna yɛahyɛ dɛ dwiridwiri baabi anya health segment ɛna yɛma mo health tip bits a ɛbɛkyɛ wotia na de abɔ bra, and sɛdeɛ ɔkaeɛ no ɛbɛtumi a pɛ nurse ni bi adamfo anaa obi a yɛba ne nnuane a ɔhwehwehwɛ mu yɛfrɛ wɔn mo nutritionist pɛ bi adamfoɔ na ɛwɔ mu a ɔnkyerɛkyerɛ wo nneɛma kakra, because apɔmuden deɛ wo nyare da yɛka apɔmuden a wonte aseɛ. Nti yɛbɛsrɛ mo anwummerɛ ɛna mo ɛdi indomie. Anwummerɛ na mo di indomie no. Indomie yɛndi na anwummerɛ o. Mo a motɔn indomie anwummerɛ no. Ho akora ne ka kyerɛ m sɛ indomie anwummerɛ ne yɛtɔn no. Ana obi na bɛkyerɛkyerɛ mu kyerɛ mo saa ɔn. Indomie yɛntɔn na anwummerɛ o. Ɛyɛ breakfast. Ana sɛ wobɛtumi atɔn na wia lunch. Indomie yɛntɔn na anwummerɛ. Monte aseɛ, this is a simple thing. And I don't know what we are in charge of. No. And I would want to believe, say, Food and Drugs Authorities. Food. I don't know. Indomie and ton and numero. Indomie a ton and pa any via. Omo ye no. Sapa penety. Yen ton Indomie and numere. And Indomie Kawatoni late cra 5. Into Unipa could din 5 no. Enkobo enwumre be se 8 no na wo de anante kakra, but we do kwabrane no akwaji indomie se tie ne di nkosua ne ne maguso na wa ne tam je so no de boga wo town wada kamana ena wuguso a wo bo ne kakra no. Nti yesrɛ mo a moton indomie no ya mo nsɔre anopa na mo nton ye ton anopa ye nton na nwumre. Nti apomuden mpanimfo mo nsɔre na mo nhyɛ ase anya bibi mfamfa ho, because omu kunkum nkrɔfoɔ. The krona na maka kyerɛ wo no omu kunkum nkrɔfoɔ. Apomuden de yɛ. Wɔde ye di ho adanse a ya mo bɛte ase. Na pure water. Omo ton pure water nkabu mu ku ɛwɔ ye mpɔtɛm ha. De krata yi de abetom anim wa ha. Me kyerɛ omo etwa pure water no. Omo nkabu mu ku no. Omo de krata bi aba ha omo se omo toto omo bu onim na ebo no omo tutu mu no hye ase enne. Nti pure tanka bu mu ku a ewo akyem odan ene ne mpotem omo se bag ba ko no sane akane na moton no ene omo kyerɛ sɛ asesa akɔ 6 Ghana cedis. Unza first ne yɛ sɛ moton no 4 cedis. Sorry. Na moto free car nim less than 6 Ghana cedis. And they almost say prices na sesa. Enti car mu no mo beto no 4 cedis 50 pesos. Car mu no mo beto no 4 cedis 50 pesos. I don't know car nim say mo beto no. Na bag no o jigu store mu. Anase o retailing shop ho ana o wholesale shop ho o jigu ho no mo a so obi ba no oba beto a o beto no 6 Ghana cedis 6 Ghana cedis kan na ka mo no 5 cedis and they almost call 6 Ghana cedis afei pure water no ba ko na ye ba beto ne ye fridge mu anom aka no anom wo ho ano eno nso mo kire se sesei ba ko eko 30 pesos 30 pesos. Mami nsi subiem. E free and 11th April yi pure water adwumayefo omo ye nsuo omo twa nsuo no a omo wo ye mpotem ha no ye frɛ omo distributors omo se pure water bag no
say ɛboɔ no abɛgyina 4 cedis 50 pesos ɛwɔ car ne mu ɛna afei wo a wotɔ afiri car ne mu de agu shop ne mu no so obi ba no bɛtɔ bag no a baako ɛyɛ 6 cedis onipa ne bɛtɔ baako anom ɛhɔ a ɛno no yɛ 30 pesos nneɛma kan wo se wo nte aseɛ wadwene mu ayɛ wo bebree numbers yi frɛ 0546 871815 0546 871815 0244 05 9199 0244 05 9199 wei ɛyɛ wɔn numbers ya wɔn de ka ho a adaroma ofra nkɔmɔ ne aka wakyiri ho bia no mo betumi adi na aboa mo nti wei efiri pure water nka wo mu ko wɔn mo twa pure water ɛwɔ yɛn pɔtɛm ha no ɛna wɔn de saa krata yi di aba mo kyerɛ sɛ afei de ɛboɔ no wɔn nso apagya mu ɛkɔ car mu no ɛyɛ 4 cedis 50 pesos mo a mo tɔ atɔn no bag ne yɛ 6 cedis baako ɛyɛ 30 pesos nti mo nte aseɛ mfa ma me da ase bebree some 42 minutes after 8 yɛgu so a yɛdi nkɔmmɔ ɛde afa ɔman Ghana ɛho nti sɛsi yɛ yɛakɔdi kidney nkɔmmɔ maka kyerɛ mo sɛ ɛmabunu no kora titiriw adaworo ma wote sɛ radio bi wote sɛ TV bi ɛka apɔmuden ho asɛm a ɛyɛ a wode agyebrɛ kakra na nsusu tie bi ɛmabunu no deɛ me ɔmo da makoma so because they are the future leaders. They are the future leaders. Ɛmabunu no yɛwɔ daakye MPs wom yɛwɔ daakye ministers wom ministers ne MPs a yɛhunu wɔn sisi a MC ne DC ne assembly members a yɛhunu wɔn sisi a no ɔmo nyinaa brɛ bɛso ama ɔmo betwam na ɛbrɛ bɛso ama ɔmo atwam na henfoɔ na ɛba bɛhyɛ wɔn anan yɛsɛ mpanin to san na ɛkɔ mmabunu die mu mmabunu no ampanin to to san na kɔ ɔmo die mu no so ɔmo apɔmuden nya ɔman no ebetwa agya adwoɔ ɛne ti na me deɛ mmabunu no da bia yɛka wɔn asɛm a I discuss it with some great passion because mmabunu is the future leader yɛpɛw saa na teɛ nti woyɛ ɔbabunu a dwene wapɔmuden ho before a wode adeɛ bɛkɔ w'anum no dwene ho ɛnɛ trauma door ɛne nubɔne ne nneɛma esu ne ba bi a yɛda na die ɛnyɛ mum yɛnyae yɛnkɔ na yɛne yɛwura David ayomu ɛrekɔ akɔtwetwe nkɔmmɔ na ɔno ɛna wɔyɛ Eastern Regional Chair Eastern Region ne Greater Accra oh okay yɛsi Eastern Region ne Greater Accra nyinaa ɔpanin ɔno ɛna wɔyɛ chairman ɛdema Colleges of Education Non-Teaching Staff Association of Ghana ɔpanin wote me nka anɔpa yi mamu akye ahenka na fam so nie yo mbacho menya akani enti facha me sɛ me kana me dɔfo piepie mu a na wafa no saa yate sɛnea ɛbɛyɛ a nea woka ne yɛbɛte aseɛ nti no yɛamo akwan wobɛtumi ayɛ ne sɛdeɛ wankasa nso bɛyɛ express ho very well ma yɛmmisa sɛ Colleges of Education Non-Teaching Staff Association Ghana no mo se ɛdeɛ bɛn paa de ha mo na deɛ na mo bɛyɛ Nika say we are on strike beginning from today na nneɛma a ɛha yɛ no ne de bobɔ so na afei sɛ wopɛ sɛ ne kyerɛkyerɛ mu a ɛma kyerɛkyerɛ mu ɛdi kan yɛwɔ ɛhaw baako enum baako ne wrong placement of first degree holders 2 non-payment of migration arrears 3 exclusion of payment of generic allowances 4 partial payment of office holding allowances and 5 non-payment of interim market premium arrears.
enti yeah how no eno na ma bobo so And morning mpanimfoɔ as we speak ahyia a discuss na no mo response ne te saying response no omo yes omo edu ho a no ma agye atum akyerɛ road map for payments na nso so ebedu ho no na omo enye ni omo ankasa eka sɛ ombeye no no muntuai enti ase nda baby ena omo dada yen on teaching staff no I see. Enti say obi nso allege say we dey ase omo universities ahodoɔ mu course strike ya ene ase yente wo nka biem ti yesusu say nea omo kan aban ate ase aye nti ama adwobre wa ba ho no enu nti na ama mo nso so mo ye dia mo ye yi a anu yie ne sɛn David. And to Sakura, Esno UTAC, and Esno Colleges of Education Non-Teaching Staff Association of Ghana. Obia de no. Your issues are different, very, very, very different. Your Misa Aketuan Tumu, Anabi Visa, and Yaketuan Tumu na Eshe. And Yema was almost Emma Colleges of Education and Teaching Staff, no. Almost you know, and no assembly. Oh, I see. But Obi say so what is good for the goose is equally good for the gander. Exactly. Woman say mu nyina mu issue no e difa de nanso so si yati omo e wasi yati mu nso. But just me ka say si obi ka say yes, what catch them say enya say bia aban no etie wo mo nti na mo nso so mo ye bibi sa but in the same vein obi nso be ka say sa aban na tie omo de am nso so wasi otimi tie mo. Oh well, I can't speak for UTAC, but for all I know, omo concerns no omo address it. And this all case omo address omo concerns nti na yenso so ya sorry no dia. No, I beg to differ. Oh, I see. Inti, for how long am I agitating for anyama ya listi? To the best of my knowledge, generally speaking, so my crime, I mean, list now, maybe boy, you know, my crime, I mean, one after the other, and a more fair idea. Okay. Okay. You are good to go. All right. Wrong placement of first degree holders in other tertiary education, educational institutions. No? First degree holders, you the one at level 17 high. But for colleges of education, no, you the one to level 16 low. And you say, some go for your munina, a juma, just a munumano, very similar. And they are analogous institutions. And yes, so Obi up to 17 high there. And you now also colleges of education, non-teaching staff are almost first degree, almost so almost say, you didn't want at level 17 high. Meanwhile, you want up to level 16 low. And the way almost your national executives, stakeholders are doing a bad idea. And almost say, okay, and a young more time now, almost say, near cano a year no cry. Okay, and almost my timeline no edu ya no yante ho hwe yo. That is it. And only explanation on wrong placement. No? Okay. Non-payment of migration arrears. Non-payment of since colleges of education, you migrate here onto the tertiary status. No, young colleagues are almost teaching staff. No, you migrate here. No, one salary increment. No, one arrears. No, arrears no somewhere
in 2018. Hello? We are still with you. And your salary arrears in 2018, non-teaching staff, stakeholders are so quiet on it, and they haven't paid up to date as we speak. The next point, any exclusion of payment of generic allowances. You can exclusion of generic allowances. You can vehicle maintenance allowance, rent allowance, owner-occupier allowance. It is allowances here, there are, even in the public sector, there are eligible public sector workers. They are entitled to these allowances. Last year, and colleagues are almost classroom. You generic allowances, other allowances. Na yesabi ema mpanyinfo ema ye afi ye hwe nim se ombetua yen so sa generic allowances no then so nam say yen ni classroom nti na mpanyinfo aye din afa ho omuntua e be pensa bi afi non-payment of office holding allowances. You sign MOU with governments office holding allowances for 2021, yes, sign. Emma Omo actually a roadmap for payments. But payments, no, Omotria. So, because Omotria, 10%, 10% be an Omotria ama office holding office holders. Now, where you wouldn't say, Omonian, I need a year. I feel so near a start work, a non-payment of interim market premium arrears. Some non-payment of interim market premium arrears. No, a Wahoma senior staff A members. Now, allow arrears, I can't want to. Now, your new stakeholders, your Fair Wages and Salaries Commission, sir, and your anchor, Omuntia, your agreement, sir, Omuntia from January 2020, arrears are a womb FR interim market premium. And no crown pronounce 2020, agreement now, let's just say, your consideration, and because General Omuntia from January 2020. Eduwa Omuntia instead no Omuntia January 2020.